kasebo. It is some near just to same nina. Sompa de abama, Sompa FM. Emma Katiapa, Sompa TV. Emma Sompa TV. Oh, wisdom ni mitie Sompa FM, he Sompa TV. Abono sia Sompa 106.5. Anopono siaka siapona na so yatana se biemo Odehyieba basombo no. Sanan so sia demo live e wo Facebook no so. Aya Sompa 106.5. Afei wokɔ www.sompaonline.com a ensam no benya bi na afei wakenkan. Enyumako pii no wana so yasene na emumu no. Wo hwam wana na kaje second limited wano na da woro mentiri echi baabi a yakon eta ho enansam wa Odehyieba basombo no pay no ene animu no ebi ene sei Oswafo wo hye amanone ensem so en wo kyeremu ese wo mo de adesreden krata bia koto mrahye bedwamu a wo mo hye nim sempenifo ebegye atum se de be ya passport ne bo won beti so former deputy national organizer de ma NDC amanyoko no wato nanu mutuo wase wanyanya appointment bi ya emfamfiri aban honum aban lawyer panyini na atutu bi de Ghana Bar Association for se kamia kwesese adwumakuo no amanyosem en wo moye Ghana Bar Association so aba be yisasem no ano sanya de amanyosem wode wo ho afarefare mu asenka kuobatan GPRTU ene wo mo a ekeka ho ene enya semkuma e won kramontin so wo mo sei ye kira no odin pa en wo mo ye editi aban edinti na yatesa na fangobo ebehuri akwa gina soro san ene bekwa no pe ye bekwa manone ne ede ho nso amane bo ato akase bo no so ede amawo na bibia atumi akonkan hye ne nso efama yese nyame ya dom so 26th Sompa OB bus no dome market enye asemkuma ye de ba bepiemu na enieme nyina atimi akonkan midin ede AGYEIWAA ASARE anopei mene AKOSUA AGYEIWAA ADWOA boatin Ghana for nyina say why crowd pa aye ready says akwaba se ne anase chena Ghana man panyin ye Rajon Mahama Elton Safra no so amramedi djuma e wa apamu a wo ba ye amana bruso Sompa FM George Apariado. He's the first person that would draw my attention. There's something is on social media and as a minister I said to him straight there no I doubt it because if a thing like that I would eat come na yedi hun komo so anamutu me assure the baby ma wadi mu hear me okay mutu ma yedwuma no ana de mutu mi yedwuma no won fa mo bi ye guguma horo na wo de ye ma ye nyina so ye hwede ye contribution na ye or ye positive ana it is a me hwemu na say them contribution or ye positive na mutu magina baby na say or ye private so ye himfa no be positive why not it was sent to me like the way obi send them out and I asked myself that one in his wisdom no but na hokra na wadwen there one fa chief bani one fa to airport na yen design the madini and fa to there chief bani has been appointed because before I was appointed or the etina honey the gomana me I was showing you former deputy national organizer Adema NDC amanyoko no chief bani Abain lawyer panyini Dr. Dominic Ayine ena wokasa watutu bi ede amane a lawyer for enkabom kubatan Ghana Bar Association se ekamia kwese se adwumakuo no wo mo agyae wo mo adwuma nkasa ya hye wo mo se wo monye en wo madane wo mo ho amanyofo ena kyese politics no enoa en obia eye wo de nsemi nyina etudwa na eye Ghana Bar Association annual conference a ekoso ewowa enura Dr. Ayine ede
nsɛm etu dwa no wo kyerɛ sɛ wadi adwumakuo no ne emu members no wadi omo ho yaw pa sɛ wo mo de enkiade omo etuatua mmara no ano sɛ obi wo honom na wonte mmara se anasa asɛm bi kɔso wo man ni mu na ye o manfo adwene mu kesene no wo mo nte de mmara no kora eka de afa ho a aloyafo de nkomadwuma ne sɛ won be kyerɛkyerɛ mmara ni mu ama Ghana fo nyina enya wo ho nteaseɛ nanso Ghana ba afo de esesi ano ekamia kɔ sɛ wo mo de amanyɔsɛm ahwehwɛniwa ɛna ahyɛ wo mo ani no wo makɔ gyina opposition amanyokuo no afa ɛne asɛm bia na bɛba an ɛna mmara no ɛma ho kwan no wo makeka de afɔre politics ne adeɛ wo sɛ saa adeɛ no ɛkɔ so no de enya adeɛ bɛboa koraa na sɛ woyi sɛ wo mo gyina court dan mu firi hɔnom sɛ bia asɛm bia ba ne afrɛ lawyer ni bi a wɔka ba ne ho sɛ wo mekyerɛkyerɛ mu wobɛhu sɛ nipa koro no na watam amanyɔsɛm atadeɛ no ahyɛ no afɔgeti adwuma no ɛde ama no koraa ne deɛ ethics no koraa ɛka ɛde afa ho wo sɛ saa adeɛ ne sɛ saa ɛne wo mo bɛyɛ wo mai mu a enya adeɛ bɛboa koraa yɛnti that the quality of legal services can be increased by erecting entry barriers such as we have now. According to law, this will be achieved at a significant cost to society. In his view, this cost to society, quote, would be felt in two ways. First, in the reduced availability of lawyer services to ordinary people, which is a serious matter in a country with a lawyer population ratio of 1:15,000. That was in 1976. And second, in the monopoly rank that the legal profession commands. The fewer the lawyers, the higher the average cost of their services to the litigant. Ladies and gentlemen, we must however remember that law is not an abstract. Dr. Dominic Kayine wono eneye Attorney General ewo mai emunene ene ekuti ye. I was asking Korea one Ghana Bar Association, one so ababiano. Now, one much you say, one more castroka from Senya Diamond, some woman do more for the move, and one Ghana was Dr. Dominic Kayine Wabon Amaniano. Now, Shamu Sakobasa, you may be costing Chaye, a woman no my Ghana, a lawyer for and Kabomukoba, so Baba Kebi and Yambiana, one more Yaman or someone. Now, Penny Pyro Casa de Macuno, a Savia Kuji, and I went in some trouble for 18 Koma. Watch us a shomo panua nansentamu ana womde baba tuja atrose che the chief justice anu oti akonya so kwan aban fa so awoyi no no ansoda antwaye afeya bandada na penso ko electoral commission kwan wa fa so yi no no so wo kasa de fa ho enti wo munim de ntia aban we betena akonya so se bibi koso na won mo ka na amanfo bi npesa wo mo pam slate ne kaba na wode hye wo mo. In 2017 the former EC boss Madam Sharon Osei was removed under the same article. The bar didn't squarelize the favoritism. So if in the past it had been done to these two people and other people affected by the same provisions in Article 146, and a new one is happening, and the bar is saying that the way we proceeding, we should set regulations setting out how we should proceed. What is wrong? Does that make us partisan? I am surprised that good friend is now able to tell why we are saying this and not what we are saying. That is why I gave you the two scenarios. The two major parties were ruling the country then. This third one has happened, and we are saying that going forward as a society that evolves, let's put in place regulations to govern this process. Will it be applied to only one group and not the other? If that is what he thinks, then he should wait for the regulations to come in place for it to be done so. Because in the past events that the Attorney General himself referred to, in the Shrag case and the EC case, I was certainly attending Kaya Panipayo Casa de Ghana Bar Association or Savia Kuji. Asenkafuo Kubata Ghana Private Roads and Transport Union GPRC adwumakuo no any concerned drivers for na kan bomu a womo ka kire aban se enedie womo aboa ne ho pa na ye kire womo ede ba behyehyɛ so won kramonten so ha no enye asem kuma ne nyina ene se ensase a ya hyeda eyi ato ho ne yetwa se ye de beye lorry stations ede ama asenkafuo no se si ansase ne nyina no womo etonton twitwa ede ma private developers a womo asenkafuo no kwa womo nya baabi no womo apake ede aye womo adwuma ena se de se adwuma no so ete no wanko a wunni enti de bia wo sɔre anopa na se wokɔpɛ de woni wabusuafo ebedi na ensase no se ye bedane ede ama private developers a ehifa ena aban pese womo no womo ko gina no womo ye womo adwuma womo se de ye bufu kura ne se wokɔ Cocoa Marketing Board no ewo CMB honom no a ehokura de ye kyese enyenyenyenyenyenyenyenye
space bi ni ho ya won be kwa akopake kra no ma lodi aye wo madwuma enti wo mo ka kra ban se sa de no wo mo ebo anwuso biem wo mo ni otwen honhom a wo mo de be twen se aban ebepe baabi ede ama wo mo nti na de wo mo boko jan na wo mate wo ho agumonten so akasa ede akere aban no na panyini pa ya wo gina wo manemu ekasa ye eye GPR2 yadwumakuo no kasamafo abedi akire Owura Samuel Amoa woni sompa kase eni di nkomo yi fi boga ne de kika ka unyina no obia de na hyen esi ho ne ye nyina ya machi e de asem e de akoto mampani anim so mampani esre bo de anabra na beji eye sa de a e de bedu baabi no na Jubilee House anim ho nyina ka asem ba be park na ye djuma ofichi e se no so eye papa tie na wi abe ye friends and jofa ni asem tie ne say private investors agye eye TMB station apostle ama shenkafo ye stranded e wo kwem ye snap by so mo de amre na only station and family. Eni a yekotie ye eye kasamafo abedi akire ema GPRTU Owura Samuel Amoa ana nyina hwe kwan sa efrina de krono fango bua basan so apagya akọ nanim kakra where Chamber of Petroleum Consumers Copec na erbo saman yi na won mo kyerem say petrol no eboa no ahuri ya kakra ya baba ka ho no ayo hamu nchemu miensa achiripo no enkono ene nwotwe 3.98% na diesel de no akwagina hamu nchemu nkono achiripo enan ene baako 9.41% ni nyina no aka ho bi ene so na wohwe LPG inframaja gas no a eno so de no kakra ya baka ho no ayo hamu nchemu nso achiripo ensia eninum 7.65% a ni nyina no ye ne mu kwan se free na de kroya no ebetumi apegyade akọ soro na wokyerem se nei enkofo pi no ahyase a wono entonton ho hemu a enkane no na wono ton no 13 cedis and 9 pesos and nei wo hwemu a petrol no ebekwa akogina 13 cedis 61 pesos per liter eno no sese de ebetumi akọ akogina ama no ayeye na diesel no so no sane na nkane ne ton no 13 cedis 32 pesos per liter no ene no so ba akogina 14 cedis and 8 pesos per liter na weni nyina no ya na motu a kopekfo wan mo kyerɛ sɛ wan mo bɔ Ghana fo nyina akɔkɔkyekyere ni ahyenkafo nti ne sɛ wokɔ fuel station bi sɛ wokɔ akɔbu fango na akɔ na se atomu e ma na nyɔnwo mo pii sanse ene no entumu kakra aba ya aba sensen so anopo no se aka se bɔ na wotie firi Sompa 106.5 Accra yankra wata wo do ba se du ya wan mafa kase bɔ yi ya da mo nyina mo se da mo ase na na keja se complement na da wuruma enti ne yete baabie akoba sempremo no wo se anopa die wo tuufo anu wo tuufo pa se adansie mu nuoma pa no konkoto no baabia se na keje se complemented sanse ne de na papa ne de na ne boofo ne de na nchirima baba beto ne de no so na de boda so a kyese emubu enwe na ache empapai ensei enya hwe enti afebo na dan ne siwo se de tie no sa na tie ye fre ne se nchirima baba beto sanse won konkoto na keje se complemented ne na doa ne plywood building wires cement iron rods roofing sheet enkonko se wodan no enfinhia miensa achi asase edwirigu anase bi ensuo toye no enchenchen asase ya kyese erewie ni nyina no nyade bi besida wose nsuo to awiabo apetampe de tia na tie na na de ba kwa ye manikaye makono no se wose wokwa ne nchen na akoto ne nioma wasade guka mu de kojawo wompewe na apade adanse mo afutu ko na kwaje bi fefre ne nchen yen Accra ne Kumase monfro no 0204 345 040 0204 345 040 na 74 ni AT 74 ye nananum de dono an ye kekade abomu no brane ha amano a enti abo ni padua ne papa woni mu akobisa ye nananum anioma ma won munyini che ya bepem ne ebi mu da so te ase wo manya mfinhia no wo ha aduokona aduowatwe na wo mu ye no eye 20 na 74 dudo no a ena na won mu hye na wo mu anonom enti yade adwane yade hworo wo mu say asthma wo bo na hyehye wo bema wo akasa wo tenka se wo prostate no emu enlarge ejisa Johnson na de wa na say ba ye befua wo home atenka se pampa bi de akire osana o kwato 20 na 74 T74 dro no ebe pusti mu system no na sasa onyare wanyina de afi ho Food and Drugs Authority what ma gia tum se eje wo pendodo motua Okaishi Drug Lane
Kumasi so Ashtown kwana keba bibia ni afrai 0246 073498 0246 073498 Promosido force and control sound of pay 13 na tibe na wucha aye Twisco energy food drink Twisco energy food drink eno kwa na beboa wo ebemu apomden wo sipia sita se sans vitamins wo minerals wo enti eboa ni pedua no hye ni pedua no emma wani ha afenso so emma wonya cheko wo nkwankotena adwumam enkoye obi ankogu nkrofo so Twisco energy food drink de yagia tum ya so awre ne ehunu se ejankasa Food and Drugs Authority one magia tum se ejento se anopai bowra mu ewo store sahudu mu kwa wo so pe Twisco energy food drink wonsa ebekabi Saranso na Dr. Dubuate tunsa dia frawo ewo Endpoint Homeopathy Clinic Odofo yade ben ne da so etete wo yade ye o an wo bia koba obi akoba na wo ntimi nkoba na wo nan ne wonsa ne obi bia kra ye adwuma oha obi anim no ene da asen na yade ebeka wa hye ho nanso doctor ba ye de ye ntena se emma stroke ana se yade bi etete sa no enkan ye ento ho prostate ewo memma mu premature ejaculation wo de boso a emmo na awai wo nerve no intini no mu oha kakra ewo mu a wo kidney ni wo liver ni nyina doctor eye ho adwuma ewo Endpoint Homeopathy Clinic afei oba ne be ma motena mfie bebre awo no mo ya enuro be na monnom ye empire be na mommo doctor se wo chema enti brana beje wo die na shell signboard e was Spinters enkran ha ho e na obehunu Endpoint Homeopathy Clinic ho de wo kɔ ho no mo a na kyese de edin no etie no wo yade no ewie ya eno no saranso e na wuko Kumasi a Kronom Abohia ho nso doctor abie branch ne kakraka pa e wo honom wo be fresh 0244 86 7068 0244 86 7068 and 0274234321 eno eye Endpoint Homeopathy Clinic SOMPA 106.5 FM enkan ene ya toothpaste ene ne brush yaka bomu sei aka yentuma abo afede ano a enyasem kuma nyame ya domu a 26th busumi ya yewomu ya SOMPA obi bus no yekukuru ni nyinara ya yede eba besi dome market yede ba besi dome market enti we no outside broadcasting obu honomo a sede yeti studio he ya ye kan news yi won de ne da ne se wasore anopa na no nsia bo dumienu abo na no nsia san abo anwumre na wotie kasebo sede kasebo no esifa de ba adwuma ye wa akire ene ehun kro ne ba ansa na programs a wote wo radio no so no ye de abrawo no wonim ho ma ache kora ye mblemi wa ye ne ye adwuma enti ye ne yete ase ne mom no ye se ye ma wanya sa feeling no a ye nya wo studio ha no ye de ba na wo so wahunu sede nioma esifate enti mark wo calendar no say 26th de anopa no num kan na ya bebo ye niema ye bibia e wo dome market honom enti efree ye programs ahomache ne nyina enwuma ye bebo news a ye be kan first service a ye de be brao preaching ahodo e be koso live worship ne ne keke ka ho news be pim enwumre no so programs ne nyina ye ba be ye no e wo dome market enti wo be hia yen obi wo honom a wote we wote menka wo hunu adwoa da wo hunu AKOSUA da ye hunu ye maami AKOSUA agoda nso ye te ne da bia prophet mango day wo te ne da bia nso wo hunu ne da ye de nyina eba enti 26th no se no nso e fama ye se ye be che niema nso yazefo a wo mo so yasene toothpaste ne brush ne ye be che bi wo ho time herbal mixture nso wo mo eba be boye chidom bell beverages nso ye be che niema 21st clinic ne nyumaku ahodo bebre e na e boye chidom a wo mo so eba be bo enti se wo pesa wo so be patena ana se wo be so yasene ana wo be hia reservations bi ni nchemu bi a me pacho wo be fresh 0547 548538 0547 548538 nyumakoi adaroma ye cha ye ho sima ye ba de aka ye de beto aso
Endpoint Homeopathy Clinic. Ghana had the obi enim say ye prostate. Na baby omutibi ye screening ema huni ye etu asia. Na ye Endpoint Homeopathy Clinic. Anase ye kidney, ye liver problem. Wofa baby ena ajujo. Na the friend premature ejaculation no a be maybe a woni wodofo akwa kwehia. Asa wo di ne ho agro. Asa wo tonte. Ene ye bra. Baby adani ziba ewo munu be tuako. FDA agye adwade nkratoa yi atu. Na fa na moko. Yeko ye train wo garden ni. Na me pray ne. Mama javelin. Oh sa. Na plate no so e. Mama enye plate o eye discus. Yeah training every say ya best ya inkunim difo. Mo asemunim se ansa na mo bedi nkunim. Ya hodin bebre. You need chocolate taste ni tunchen a. Any fota e what Swiss comunu kra energy boosting vitamins ni minerals a. E po nkunim difo se moi. Mama yeah dase. Me mo freya pomudi hu hear me. Swissco, power your dreams. FDA agye edwedie nkrato yato. Tontonte. Yennom nsane e faadwen. Ne e faadwen ampa. Say na nim se bre bi beba ama tonti na 74 opa ye ne simple. T74 abeye aduro. Tonti na 74 ana T74 asa twe yadwene asina nanom dodo so. Se de na dodo bua ma nanom enyare basabasa no saa na tonti na 74 ana T74 ebo nipadua no. Ema immune support enti obi onum bie no. Bia ne ho den tonti na 74 yinso yaye no se nsuo krokro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ samene wa ankefi na kroi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74 samennom tonti na 74 menya hoɔden mennom ne da bia T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no T74 ahoɔden ni apomuden ko a wokɔ pharmacy ana ba bia to nro bia ubenya tonti na 74 yi bia to T74 yi enye ma oba wa fafuro ana obi a oma nufo ana se obi a onya mfie dumienu eto phone 050162891 and 024607349 FDA agye adwadie nkratoa yi atom. TV Emma Aketuapa. Emma Aketuapa ampa yedamo asese monya daje na yadane ye ho aba yede kase bono ekọ amanone na amanone ne ekọ ne yehwini mu hayia alata yawo Nigeria eho ene ekọ akopie na ababaawa baako a ye frɛ no Hilda Basi mejiri sadodo no a enimu ababaawa no na wo a wonim no so no oye chef na adwuma no oye na aduane no wano ma na nsɛm ntɛmu enhye dan kyeye Guinness World Records was set ebia na enyasem kuma pa ekra the longest cooking marathon ai wo begina na naso nnuane ya sesi anoko Guinness Records hono mo a ewo mu se wono na egina naso ene bibrem ha wano aduane pa ya enyasem kuma na nansem wo sign the to ne ho so se wo pese wo ye record foforo wo set foforo na we de wo ba ba ne se wo be ye the largest jollof cooking na enyasem kuma enti wokọ social media na wo hye nadwuma wo beyeye ene porto no a wo de benu aduane no a enyasem kuma echen eyi ankore enyasem keto akora no woni dwinofo wo ka bo mu enti cooking pot no ya ye ne se eyi well ya ye ne se abura kese pa ene ye de asi ho ena ababa wa no wone ne nkrofo eka ne ho a wo mu no aduane no wo mu ko gina ho ene ye we num ha na we num ha na we num ha wo mu wie ye ene jollof ade ma ene wo mu no aye ewo Lagos Nigeria ho Victoria Island na nyasem kubeni omanfo nyina e won potem ho ba be support Hilda Basi sesia no Guinness Records for the abetu dwase ababa wa no atimi agina na naso anoa sa jollof no manipa dodo adia emu a wode no ayesi 8780 kilograms enyasem kuma bags no ebeboro be 20 bags ene wo ko gina ho ede no asa jollof no mo manfo ebediye enti ene Hilda Basi assign asset records foforo na yesi we di o manfo ba no omse ene we di o seye because o ko ne restaurant ho ba bia wo ye adwuma no a yesi plate ba kokora no jollof plate ba ko no
enyu obia na betimi ato obie edi enti wode ba abonten sa na kyese obia enya akonya ne se oba betesti ababawa no ne nsa no aduane na wahunu se de etie enti ene de Nigeria fonso ene wo mudin ahyeta ye hwe anim se omanfonso ebetimi egina weso no aye nkranhye kese e de amomo na ade biara a wonso pese wo ye no wonso wahunu se yade a eye possible. I was sure was soon ye general something in a sea. I feel not of you not to her. And then some more about the Duma could be a former deputy national organizer the Ma NDC Amanyoko, your achieve by me. I bet you must say, Nadia, when your appointment be a Africana by home. Sarah so now say, yes, sir, or Samuel Okuji to a black wa yaman on this for dear to just say, and chair, and Mashabija for Bedji, and she say, yeah, woman, dear, but not to nothing. Passport a woman, so every 500 Ghana cedis, Eddie, I got 350. Nebi can run when your bob one in an brand and I can just complimented was so your son and your uncle promised of what the twist energy food drink a kind of home and after 2074 not one also a tie chi papa and now in me could be a home. Endpoint homeopathy clinic and so eso ya sene anope saranso na sompa ye ne ya toothpaste and in a brush aka bomwa ye de sompa obi bus no eba dome market nyame ya domwa 26th of September 2025. Midin Odehyieba Asare mene. AKOSUA AGYEIWAA ADWOA.